Wapramuato Yamagana Funyina ha and Evia Mamunina Kwaba Ediba DL 106.9 FM Swa. Evia and some would Wayansa Asoswano, Ebrason. Esa watro was a mofon swa Jebrena Daje was Semua. I can count for you a synchronal Via. Ya can count someone at Yamagana Funyina say a German 7. Wapram to be Ecasia boy, Yedi free and crapum Purimantamo. As Sansa Akukutia Kwa DL Hanisia a tipo and Cronswa. Yen Facebook no so edem wo betime ahwe bi STV so de hiane se wo be search DL 106.9 e Facebook wo benya yen live na afi wo de wadwompo wo comment ni nyina no wo de to ase ya be kenkan sam no na wo so abeka ho ebi sadan so ane yen tenta kase no eso DLFMonline.com awie ensam wo de nam ni nyina no ye kuruchire e de ato ho no mo a wo so betime akenkan bie yen social media handles ni nyina nso kasebo no enam so awie ensam ho do ayede enam no de ebedi mu akotini bi ene se wo man Ghana atoye mantamu wo manfo ni adehye a wonom ewo apieti e de atodwa kirem se aban no ene wo mo edi kotomam ho to agro bi a wo mo bonyo so enu nti awie wo mo fensem trofo nhia mu a yebekọ na ya mane bofo aboye nkiremu kasebo yakopie mu ewo kwame nkoma circle ehwanom ene nkra betodwa kirem a abemu obi a wadi mfie no dunson ka abono o hyenkani na san adwane aka ho yebekwa sentimental monso a na yebekwa race course amadebo kirem se ene ahimachi woja brantam ato market no mu a shops mako besa hanu de ahia ne nso no ewo oja hyehia awrahusem yam na kopie mu ewo apie mantam ehwonom ene gya hye edan mako edu eno nso yede mu kirem ba besom mo ewo kasebo no na dwumadie bi akoso wopoye mantamo na kane twetwefo pani Edema Christian Council of Ghana wade nsembia to dwachirem se ekwan ya Ghana ye tete ye ma no titiriw ene Ghana Education Service wo mo policies ne ade no ebe kakra ye benya educated criminals ewo Ghana hanmo a emwa Ghana mpuntuo omamperinda da John Dramani Mahama de nsema tudwa so ahobebreba wo hia ye wona mambo mu nyina ye enokra oka ye ntra na yebekwa court dem na yewra kisia daben special prosecutor ye ne wowura Charles wo nua wo ntobisi wo nsem no ene court atena se yetu nsem na hyeda na date ben na court besa atena so wo betimu nsem awiai ensem ne pika ho ne de besom Ghana fo nyina ese wopremto bre ekasebo ayedi free enkrapompore mantamu dutan kesia yase ewo nyu DL wo hanisia atiripo enkono akenkanfo mienu na awiai yede ensem no ebra wo edia mejeso eye gangster katia mitenkura ododo wofa Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy B afedwodam na ensem no yemfa mu nkiremu emrel DL News. Yamu akwaba na yenhye kasebo no ase yenhye kasebo na se ana yekọ apieti ewo Pristia Huni Valley Krupo no emu ewo wo my Ghana to yemantamu abese mfinhia mienu enie ana awehusem brichie ebo wo my Ghana wo bra explosion bi esiye ema anmanfo ni bi eto ayanum ewo nsie do afoforo nso epra ya kuro ni nyina no ememye ema kyeresa awehusem no na eni enyaye papapa enam so ema Ghana ban eye hyehyeye bi se senior explosion asia koso no eho behia se obesesa kuro ni din every eye apieti na ya no new apieti enu nti de abane ya ne se wonu mu aweho nsem ni siye ema sa to rentem ni siye wo mo dan ehwereye wo mo dapade buhu ye ni nyina no ye besi ne foforo na ye timi ede ama wonom bese emfinhia mienu emie ewo ho no mu ana wo soafo be de akira wo hwe ensase ene wo bade bobre so eye rose yewura eye onabo rose enase bio wode abetu da kirem san ana dan yesi awie ana ye boso ana chese ba bie dro na aka na doa ne ade apie tufo nso atiem ka se adenti ana dan musi amayen na dada dan munsi wie na da mu refisa yen so ye da emonte so ana sasan na eno na ba ne yen kakran no edan wo sikọ na so me no kasai edan yen si wie wonu mo a wo medan bugu ye no ebirim da so ada wo na fofo nchan
wɔn nso asɛbio wɔn awuo no nso deɛ wɔn ho asɛm kwa yɛ nyankaeɛ na no ana me no kasa yi wɔn manfo ne adehye ne atrankonwa a wɔnom ɛwɔ apieti kyerem sɛ wɔn manya ne nteɛ sɛ aban wei de abeto dwa sɛ nyamanya adom a wukua dada yi ana adan no a yɛsi yɛde ma apietifoɔ no yɛbɛ commission na nanom kyerem sɛ da bi aboa no sɛbio wɔntumi antutu no ho a wodwa no ɔnyɛ yie ɛfiri sɛ ɛdan no a mo ka sɛ mobɛsi de ama yɛ no ɛdan no mo nsi wie ɛno nti adɛnti na uncompleted building deɛ moba bɛyɛ commission atrankonwa ɛne adehye ne kyerem sɛ wɔn mo ansɔde a aban no ɛde wɔn sika bɛdwa na nka firi sɛ wɔn mo makwan ɛma aban no bɛyɛ saa commission ɛne saa launch ne pɛ ɛdan no deɛ aka no aka hɔ no nti wɔn mpene yɛkɔ ahoma so yɛma ne boni obi de hyɛ ayisi buama ɛwɔ apieti sɛ mene okasa yi nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu ase wɔ gyinaseɛ deɛ nti a wɔn frɛ nsɛmtwerɛfoɔ no wɔbɔ mu nkɔmmɔ ayisi mahan na bibi abɔkɔ deɛ nyamia na from the castle Lumba me se mu vie yɛda nyamia se me na wɔkasa yi wakɔ akɔpie mu ɛwɔ apieti ɛdeɛ ho nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu na adehye frɛ mu a ɛno nti mu kɔ yi Okogyeabour meda wase na sɛ de wakye mu no apiati issue ba yɛ me fancy mfie mienu ni abosome bɛ mienu kɔ miɛnsɛm a ɛni na aban agyeto ho sɛ wana ho akwadwe mu na sɛ wana agapade ase nyina no ɔbɛhwɛ na wasiesie de ama wɔ no ampaban de wɔse ɛyɛ wɔyɛ a wɔhyɛ ase tie committee a ɛwura benito na da no a ɔmaba adwuma no bia na Okogyeabour mekyerɛ mu a apiati ekuro no ɛyɛ ɔmakyerɛ mu deɛ yɛfrɛ no new site ne old site na deɛ di nkan no deɛ ɔmayɛ dan no deɛ akyim sɛ dan no deɛ nyɛmenom ɛɛfɛ paa na akyire deɛ no a ɛsɛnka hɔ no kwa ne so no a noma no ɛsɛ kɛsɛ no abanfa no nsa nka baako koraa nanso so ɔmo se deɛ aduru biara no ɔmo abɛ commission nyame adom a wukɔ dɛ bɛyɛ no 13 ɔmo abɛ commission na deɛ aduru biara wo a wode yɛsi wɔ yɛnsi yɛ aban sɛ wabrɛ ɔntimi ɛntoa so biom enti nɛ ɔmo nso no atoto fam na ɔmo so sɛ daabi yɛn koraa yɛgya padeɛ sɛ yɛ no yɛn nsa nka yɛ sika ɔno Okogyeabour mɛkyerɛ mu kakra nso so a ɔmo na ɔmo deɛ yɛ blocks ne sisi na ɛdan no ntimi ɛnwura mu na ban yɛ no sɛ ɔbɛtua sika nyinaa ɛde ama ɔno nkɔmmɔ nkasa deɛ ɛsiesie ɔmo dan no ɛma ɔmo kɔbi account ɛwɔ bank a wɔyɛ nka ban de sika no bɛtim hwɛ buada bɛsi nnɛ abanfa wampɛ so akora mɛto account nti sɛ ban kasa ɔba bɛ commission yɛn nim yɛn aban anaasɛ Ghana ban mamu yi onya commission kukuro deɛ aka no sɛ ɔmo ankasa de bɔ ɔmo na ɔmo ɛsiesie ɔmo ankasa deɛ nti ɔmo tɛm so baabi ɔmo ntena so so ɔmo yɛ sɛ kɔmɔ demonstration na nkɔmɔ deɛ ɛti aban so agya mpanimfoɔ na ɔmo kasa yɛ sɛ baabi báwo no ɛnyɛ saa ɔmo mfa mmara kwan so na nkɔmɔ mfa nsiesie nti na ɔmo yɛ ne sɛ ɛgya pam no atwa no noa ne makyɛ no nti nɛ no ɔmo ne nsɛmtwerɛfoɔ bɛhyia na ɔmo de ɔmo nsɛm ato nsɛmtwerɛfoɔ anim sɛ aban ɛntwentwɛn ne nan ase ansa na ɛdan no a wɔde ne nsa kam na deɛ ne nsa nkae mpo deɛ mpo ɔnyɛ no mpo ne dɔɔso paa ɔmo 60% no aban no ɛntumi ɛnyɛ nti aban hwɛ na ɔnsiesie dan no aka no nyinaa ansa na sɛ ɔbɛwɔ commission bi ɔbɛ commission a ɔkommission ɔmo so na akoma pa adabra ase nti na Okogyeabour bɛpie mu wɔ hɔnom a menim sɛ mmabunu ne maamefoɔ no Okogyeabour ɔhyɛ dɛ mɛkyɛm kakra nso ama wate ase a ɛbura no a incident ne sie no ɔmo adadeɛ hyɛ ɔmo deɛ mu ɔmo yɛ victim no bebree na baaseɛ no a wohwɛ wɔ mo ɔyam ebi mu akyi obi kɔ adɛsɛ de wɔsɛ ɛfii sɛ incident ne sie ɔno na yere no ntumi nnaada mfi mmienu akyi o menim sɛ adadeɛ no bi akɔkata yere amodi nso a wɔntumi na yere ntumi ɛnna bɛtumi nti Okogyeabour aban anhwɛ no wanhyɛ hɛdan no nyinaa ma wɔm no aban no ayɛ sɛ ɔbɛ commission a ɛmfa papa ɛma nti ɛnɛ wɔmfa nsɛntwerɛfoɔ nhyɛ mu ɛm sɛ Okogyeabour ɛsɛ ɔmode twa nyinaa yɛ asomdwe nsɛm ka aban mmra na ɔmɛsiesie dan nyinaa fam ansa na wɔ commission bi a wɔ commission ayisi gyina so ansa abusuamo a mowɔ radio ne soɔ no wobɛtumi nso aba Facebook no so abɛhwɛ apieti kuro no ɛda no de yɛsie baabi aduru ebi wɔ hɔ no mo ayɛ nwie nanso aban ne sɛ wɔbɛ commission no ɛno na ɔmanfoɔ nkyerɛ sɛ ɛda no yɛnsi nwie yɛ wo commission a womfi yɛ biem ɛno nti yɛmpene so bɛda ayisi ma me musa mokɔduru apieti no yɛnim sɛ aban krakye pani a wɔwɔ Pristia Honi Valley Honorable Dr. Isaac Dasmani motimene no edi nkɔmɔ busa de nti ɛda no yenye nanso aban no so ɔbɛ commission na Okogyeabour yɛne no edi nkɔmɔ mpanimfoɔ sɛ ɔno na edi nkɔmɔ pii na ɛsɛ papa no poster bo no kasa ne poster ɛsɛ papa no kɔ ahofama paa sɛ nka wɔ tumi paa na nkɔ na sika wɔ ne nsɛm a ɔde yɛ dan yi a nkɔ ɔyɛ dan yi nyinaa nanso so ɛnam sɛ abeg from the law anaasɛ order from abeg ana ɔmo de biribi no nti no na hoɔden ntumi nnuru hɔ nti no kɛka ɔno nkɔ deɛ a
and Kadana and Kate Kukuri, Shaman could be and who could Jomu be and Kanaka Canadian. Now, Okogyeabour and Kebebe Nanka means Branca, can empower with jeans and Jeff anymore, and asking and Kenny Momo, Bibian or Ha, Mr. Philip, our Hanky, between me, only between Abu, you part, dear Kukudintia. Emo much of moon see a buy my buying commission dining and not incredible or maintain on one high intention. One year I for jeans and Jeff anymore. And 20 my bear 1 minute to be 9 in the morning. When no ninkomo, bear 1 minute, send a can, one in ninkomo. Many and a muffin and careful, but I know anything. Yo, but I know very simple. In our videos, goes circulate social media, say you man in phone and check your mobile commission. And only a year, you must see a cacra. Nina DLFM 106.9. I see. Me pato ne nene sat ne nene kofom me pato manen kasemu funu mu yemayen. the coach is Ubiadi Awadan Muno. A bear quay a coffee, and nipa be breeding abonimu. Yes, as I say, or more chadani and now Omuyebi. They are talking to me, they are saying call a new more block houses. BDA 11 bedrooms, 7, 6, 5 near the South Falling in a sono. Contractors Nankasani or more than any to go here. Say Omudi side now, they see me, Omunio Munci, Sad dining in Omunci. Oba new site and at the dining room, and at the dining room near 33, to convert into rooms 74 bedrooms. And also in the phone sees Sad and the Lumba Okra, Omunio Munci and Carry. Yeah, I own new side now, Bani saw the Sikabamai. Scanner Casusa, that was here one of the Bamai. Omamia could be account of your smile rub and some of this candidate to up to date. Sasikan also Omunian fan to account made the age man. These are some of the factors you have to know. Simply for a catch a gun of also movie man or because no matter market will be 80 of the man or moon. Yeah, you know, so nearly did I and say, in paying 4 year resettlement project and son of my commission. Yes, Okogyeabour, I said if I find that to now, me and Kaka make call Hono. I feel quite a bit Hono, Mugusu, mobile plastic, a crown on something as happening. I bind your goose or the machine air fast. You may be an Ancatano, and when you want to or Monte Muki Church, find a good outfit. And then create a Saturday and the call machine goose or more Juma or Mugusu airport plaza down almost had a year, but about the pillar, not the big and I said, oh, yeah, only appear to for a year. Sounds to be an engineer walk on Okogyeabour. But I buy a city and Benito, I say, Yami Adama, Quadro Ben, more than I so become home at your day down. And I said, Obecom will be a bien over the key or Hakot Nagani, I buy Fadano. There is a wrong cut time, a while on better on the Fadano. Now buying or Master buying this every I see. Ma answer na okwa kopie mu hono ye kra ye nya ntie ni bi se ekwaya ekwo apieti kronom nyina no ya na asphalt nanso wo kire mu a wokoduru hono enye asphalt na mum eye sapetien Okogyeabour main road media no kwasam si eguso na wo di wura u branch e de wura apiati kronom se de omoti dana kwani wewu mu ni de eye sapetien o ti say a first coat to crown ye go first coat crown say afi kwa na machine na mo so mo ye adwuma enti no de ka say gun asphalt o afi ati krono inside there and kure bi anse de afi mpo na ba ko pe kwa ba ko so mo de agbo aguso ayi nam so ba ja kan nyina ye ayabana afa fa so abi bia ni so afi no mo guso a mo yi gata to mo ye mo adwuma to bi ka say gu krono nyam asphalt Okogyeabour ko na de jam no ka say ni kure bia enimu Obi dishie ayisi buama akura ma ye na se koso adi akire ne to benkum to ni fa anwumre ye besa aba Okogyeabour me dazi ebusu ya mani boni obi dishie ayisi buama ewo apieti ewo Pristia Huni Valley atoye manta mu na de esie ni nyina no manfo ne kire se dan ye nsi nwie ya akura sanoma se wuntutu no ho a wuntimi mpam enu nti aban se wunim na so ye wadwene sa wo de mra behya wo nsam a wo di kokromotie kwa yi asotro to wa na edi beja wo ntie mu nsam ana watie no yento aprem to breka se bono eso yeto aprem to breka se bono so a na ye du kwa kopie mu e wo kwa menkoma circle e honom ene Nhyiraba beto DLFM kasebo enemu akire mu a endra da kwasi adai atoyentem kese anasa rahosam ena asi kwa menkoma circle e ka abba abamu abi a wadi emfie no edunson ema na frimu ya e kwa MiPROMO Media e won krampumpuni matel yi mu na rahusem esi endra da kwasi adai emra na nondu
abo ewa numere no na awrehusem wei ekosi emra na ba mu ano ete bicycle so a oye na adwene se na nka moto bi ba na se de moto no emirika ode ba no ko dodge ba bi ni trafa na no fofianto ata na odwale aba mu a enam so ema bus bi a ode mirika tente etwa mu ahuna mbofre mabo a ode bebo no a waku na atwene ya na nkra ni kire mu a ema bus driver no ba abofra no wanyina ho mpo ampa mu ase anka obehwe mpo ni de asi no ko watumi asi fom na wakɔhwe akora no na ode mirika tente a odwane ye na nam so odwane ye nti wonmo na wo ho bie no wo homodin bia sanka bus mpo yebepa ne number ana ya hwehye nkura edi se we nanso na mirika tente a wode nte no amanfo antumi ahu eye bus ne number ana se na husuo mpo na enkra ni kyeremu a ana se nipa na wo bia ho e mla asem no esiye no ode Eric na look kyeremu a ayade na abofra no emra ka no ball no na wanwu atoyem ho a wanwu na mmom wono mo no bembe ho no mo no obi afa ne fo a na okwa akotwa ode ato no fo so ode akwa dansidie de akyera foforo ni senti ememre kakra na bamu na no na nam so mabofra no etumi efiri mu ya na mra bofra no wi ya kyere no ayade edi mre kakra no aprotifo tumi ba ho no mo a otum befa mu na sesi ameka sei ode kwakopie mu aprotifo aso ya wogu so eyemu ehwehwemu na nam sa asem we nti Eric ewa homa no so ka be try bia sanka yensa beka obi a na ni tua de esi ye ne bi nanka waboyemu nkyeremu nanso ye bona homa boa wentimi amfante egusu adi nsem yachi de be firi mu ba bia no ye de ba be som dear etifo Kwadwo video no accident video no da Facebook no so okay na amane bone kire se esie no anadwo pa nti video no aneda so no yeah video na da so no na fata awreho but Ghana for ye niema bio I think say technology Ghana nko ade abe ameboa yen mobile phone ameboa yen kra because enra say wutie eyewitness na o se emra ka ne twifa abofra no so na wo mu yi there bio wada emeja mu a wo ne na nyina na boys and girls anadwo no wo matwe mobile phone video de asie awa branka mo betimi ama no so mpo de na ko bia ya asabia no ento mo chese be 30 minutes ansa na police for ye eba bia ho ansa no mbe hu sa kwadara wa den wo awreho ade na Ghana for ya na mo je wa bra accident asie awreho pa mra obi damogem a ye hwe de mu se beboa no na kobra na atwetetefo na otwa to no phone so okofie di akoya dansi di akoya ni start na manfo ahu aka so we di ono so ko hobi se krom ha trend nti se menya likes dodo many ebeka se me wo followers nti enipa ewu a ye mo ano da ni yetwa enti abusuan ba Facebook no so a ana da so no eye no anadwo be nonkono ana sa awe huse mo yasie o na yento akase ebo no so ba Facebook no so afa messages ne bra yan ye be kenkan na ye di amawo yento akase ebo no so ye kwa asante mantamo na ene ahimachin wabra na sima aduasa abo apa dumienu ehwo no ana awehosam wo manfo nya adehia wonum ewo race course to nkra kwa se die duro no enya yenyan ene se race course dwakesiem ana woja brantam to mu a ene shops mako be se wo hanie duro wotwe 180 shops woja brantam to mu no ahye ni nyina masabre ni nyina dane enso no na eniema hodo a eto abeseriye woja no mu no ebi aye kyerese wo mu ayam nikeyi ewo race course ejato mu ni nyina temi ahye sadanse na wo mu eton je ne nyadoa ene wo mu a eton pepere ni ade ni nyina ejati mito mu wo mu so ahyehye emo bags ejato mu ene anwa de wo galo mu ene sika nkasa yentimi modin ana eno anadwo wo bra na ade beche enahimache no kyerese oja ne timito mu a ayawe ho sempam na ade abako a awe ho ne se wo bra wo dum dadwumeko nko pie mu wo ho no abusuan bra Facebook no so be ha de ewurade na race course pa na akwese park so yi ejane to mu no kyerese enya shop ba kokura ni nyina ahye adane nso no na wo bra wo dum dadwumeko nko pie mu wo ho no boys ni bi kyerese an ane efra mo enne ana fe na moba wo mo fa abo nkonkonti ba ne asekan ATC fire service fo no so ene wo mo bro wo mo pama me no kasa yi firefighters ne ba bia ba ko da no ene enya yie pam na eye queen mother a wono wo edwom ho eye nana ya chewa woni DL amane boni sa ko de pepra edi nkomo na wo chirim se
wada ho no mo anadwo wanka bia nhyem de ote ene segesi eja ato race course dwanom na wobra wotu mekatanta ko na kire se ampa eni enyai pa na we no aya no ho pictures and videos of inogan wo hwe nhwe ana wi wani so a enye wade adesrade enam kasebo so ekode mampanifo ekuhodo ni ankrankra se obi bia no a betimi aboa wo no no womra sanse wo mu dwatre nyina na sese ahye no wobra wo kasa no emunsem die ma me no sion from da and me raw wa kasa so me buy a race course and near ma show race course and portable 500 dear ya favorite and what the other it is stra o man panini na boafo ya ma me from opale you want to me Tata minya wan ya wura so umpesi aso ya pata na unia maamo no wo maame mo ya gitri ni na she eti na baby wo bia twemika asa unia maamo ba ni nyina ya wuwu na na dwobe donko ana menya akọ sa race course o she ene meti ya ne de no kreni na me no wudiri ni gira mika ni bedu ha kama hu kan fa so ambi bedu ha me ba ne se jani dem omo ya hwie nya ye na de ben sa na kwa me be ko ba bia o mo transformer no wono akodu transformer na ansa no mo nya kwa tinya ye dai ye feel like for ya obi anfa na mo kokodu mo no so mo kodu mo na de na de fire service for work ma so ha de ade o mo ye de e bi si ja kana nyu mo pa dia aka na de ni na ba se abra mo de no na mrantie no so a o mo ye ni kanika na o mo ni kanika ho nyina ase no o mo de abo ne ma ana bu fire service for on side adena o mo megani nyina anhye o mo de ahye dia o mo makwa megani nyina anya dai anhye ani ebi o mo ja o mo bu fire service na me na tia so wo jo mo anu so wo mo bibi ani ya chibe ni pen mo anya dai e do ma ko police station enti eni ayeti yi eye market queen a wono wo race course dwanom ewo kumase eni woba bodu wa chewa ana ekasa yi eni echese ne buafu pa na eni wachi no ana DO3 Ben Bodu wono nso wo ye fire commander a wono ana wo ye in charge ewo konfa no chi ho wadi tu Ghana wo kirem sa ade akumase fo mrante de o mo fa so anu anadwo ne de na esen Roma race ne di numbers ntokwa firi se wo bra wo mkopie mu ho no ekwan mpo a wo modi ko race course wo na ya de firi se ye the stores yi asisi kwan no enu nti wo mo fire tender no na entimi nya kwan enko na dia ba ko a ya ne se wo mkoduru ho no emrante ne kire san ani efre mo na mache enu nti etisi wo mo so boro wo mo no fire officer e kirem se eya namawo a ene kwase Ghana yesoso so na wo mo nso a ye che wo mo nipa no no wo mo fire service no wo mo ntena se ema emra no enya wo mo da emra no bekoso a edi wo no the market is structured no ema ye dey ansa na yiro you na ade ba point high and say you na boys ne sha say omo attack ema you delay in responding to the fire and to me and sha say INGG the fire engine in fighting the fire and the volunteers here also help in calming the public down. It's the about formula. It shall say if I see fire. It's me fight fire no. If I not a Janus fair metro any share a form of the time. It's no time. 8 I'm a pay. It's really a genuine we do know about you. So we know a shall say where is now or more attack volunteers no Ebuama actually do the case into the latter. Now, baby, I also you do Mujano, the original. And you have fought, and you have full swap, sir. The Jato baby now over for me PM. It's you who I also will be attacked here. Ebusiafo ni ayeti yi eye DO3 Ben Bodu wono ana oye fire commander a wono na konfa no che fire station wo hweso ana wo kire se ekwan ya mrante no fa so boro wo mo enu anadwo no wo sere pa se nipa ni mo ya che wo mo no ba bia Ghana mrahye ye ntwempie na eni mrante no ye to akase ebo no so ne ye kwakopie mu wa sentiment epie mantemu ehonom ena nkra beto dwane kire mu a asotos anasa dan mako edu ne akire sesi ameka sei eja tumi atom ema na hye ne nyina dwobe na nkra ne kire mu a eya ebia edan anasa eja tihye esi ye no eben Ganata school na ewo ofoli krom ewo eye suhum ne mpatam eno no wo epie mantanum na nkra ne kire mu a endra anadwo emla nonkron aba pa ho semaduasa ena sa ro husem wei esi ye wo epie mantam num
na onipa na nitua de esi ye no mla oto nkra ma DL kasebo ne kire mu a bi akofa gyahyehe ne nyina ba ye ne se obi a ono wankasa ne dan a wotemu no okokwoso candle edisi dan ne mu na okire mu se emra na ye dum enyinam kane aba de se donhwiri nsia ene akire ena ma ode eye candle no ekosi ono wankasa ne dan mu a enam so masa ogyahyehe anase atoye nchemu yi etum besi ye e wonpotem honomo na enkrabeto dwane se won ma otite dan ne mu de enya de obi biara ehu etumi kan ye won nyina tumi fredi a bibiara etimi anya wonom na mmom ejapade pa wahwere ene sika de enya asem ketwa ewo mpotem honom na enkra ni kire mu a fire service mpanimfo a owo eye kusuhum ne mpotem no tumi ban mu a otumi beboa ye emazesi amekasai eja no otumi pa eho pomasibra amazesi eja no etumi eja ekra na afin so no tete mpotem hono gbe nso etumi kwaboa ye emomutumi eko etie eja no sebe ya etumi tentere emfa nko emia hodo a ekeka ho no na mra ye ne wonum a eja no ehye won adan ene wajapade no ekasa ayo nsem bi sei odoto eye DL kasebo enimu misi me betia bedware na ma rest kakra na mako mo kwan so ameba me hu ya ne say akakra medu fie mu ya ne say efie o eja dem man fa she. This is not the first time I told me. This is not the first time edikin asi e wo efie ba ko am kom eno so man fa she isi am gina ameka say dia ka wo me ho ana me di gina he tie be sra ban dia to ye no ya omomode an omo aye na esi aye gina ase no de me yakra ne sama kwaji obi adwuma askanda demo skana she esi de ba sem na nkoka kire adwuma wura so obenya abotra ma me so onya abotra ma me age me nim nyanko konkon na ni nti mesre busua asra ban say yesre no de atu ye ni nti omomode an omo aye esi am gina ameka say de aka na me di gina he we de di kan meka say ya di aseda be ma awurade sense de esi no kwasem nye ni panya ne betimi agina no na me wo fitam ne frame me say memra mehwe na de esi ni kwasem me baaye bibie ni ho a metimi afa ka taade ehye mi ho bibie ni ho a metimi afa na ehunu ni amenka sesei sese eba sei na adwene ni di chimhye bebre ti de mesre ni abai no ana wona ka bie wo mu emra ye mmoa na sese de niema mu aden ma eja hyehye wona dan ene wajapade na wote se wo sun esra moyi na mepacha bra Facebook wo ba DL 106.9 FM wo ba behu de se de eja ne si bi hye ya manfo dan ene amanfo ntade ahodo a wono mo sesa wo Facebook in fact awre ho pa be se de eja no esibi ahye amanfo ne amane adan ene ajapade obi a wakwakwagi obi sika so wakwakoye adwuma de ama no na enam sa to yenchem wenti sika ni nyina atumi ahye a awre ho pa na no achi ena DL kasebo ene mpanimfo a wono mo kwa na sa fire officers a wono mo kwa honom ekoboa ye ma wodum gya no edi nkomo na wonso edi nsem sei ena to DL kasebo enimu around you see that almost everything is bent. When we came, the fire has engulfed the whole structure. And on our primary investigation, we got to know that the fire started around 02 hours, that's around 2 o'clock something. And sometimes people, when the issue comes, they try to fight the fire themselves or they don't call the right number. So this might have caused the spread very fast. And professionally, we expect that there may be, I use the word may be some electrical issues as to the rate at which the fire spread quickly. It is an old house, and we suspect there's some problems with the cable system. So we want to take this opportunity to advise the landlords and the house owners that at least every 15 years, just get a professional electrician to re-examine your wiring. Most of the fires that we attend are as a result of poor cable system. So let's also make it a point that as and when it's necessary, we engage the electricians, the qualified ones, to examine our electrical system. Fire officer Penia obo modin kopie mu ebo ameyedum ejano na wote say always na bro for kasem e de ekire ye no yento awia pram tebra kasebo no so ye different crap mpure manta mu ye bumfo mpa dada ye ho aye nam Ghana fanan ba bia manta makomaku edu ensia kasebo mu beti yenka ewo ho ye de nam wiem se kono mu odumase TV po ni e body rank of for them enkofo kem enkofo aso dem ni e rank of asum be hu ase e hempase a yes ne kasebo so nkonsuo wo ba Facebook no so Ghana fo akire wo madwe atwere brofo akasa yenka ne nyina bi so fama wo moy me wafa se mamombe Linda was so tie kasebo ne life edi free adenta housing down
ana ose kasebo no mo de pa na jimensem kasebo de jai enya asam kutua ana wo to bi mane Nhyiraba Kwadwo Sammy wasi wo so baifo de bi kura mada ebi mada na mamom be yasembe kura nia yo ya da se de Kwadwo de aye wo no Kwadwo minimada what ya no pen or you'll be a follow me on Facebook. And to one nini share one. One name question pipe one. David. Sir, many dear way. Hey, what's my day? Was also by 4 dear Chroma. Oh, Debbie. Oh, sir. Just say, and yes, I'm good. Oh, dear, or one home more than on testing me and not young come once. Test the here, Chirichim, test the Facebook now. I don't know, test yeah. Or like say any me sure say wo to fo kukuwa mu antie na aba abonten ene so wo just wo twa pa just amama ho say nipa nsahwe e ba bra mamombe wo nya nipa just wo nipa bofo na kobi educhum and I say good afternoon DL News meet here mo live edi free time ana Rosalind Asiedua was oh so sorry and on so dia ba na Ziggy MK and I say that bear pan in Ghana hai ahano mo asumdwe betimi aba every day ensem hunu ko so okroma ana mammo bedi abacha se wasede apai ase yetini motuam yeto akase bo no so eso adwumadia bi akoso ewo apoye mantamo na eye memorial lectures ana wa moye adiama Reverend Dr. in Cancer Traumatin ewo kibi eye Presbyterian College of Education ho na adwumadia no ana ekoso no se bimpanisi uwodi ana ebonti Reverend Dr. eye Opulifrem Paul Kanen na wa yetwatwafo pani ade Emma Christian Council of Ghana yetonsa ade friend no na adwumadia na se na wakasa na wo kirem se wo man Ghana hanom yeto aba man panifo ano madane akromfo ene ekrono adufu pe akyese koso ewo amamuo ni aban mu no wo kirem se ayade ahadwen papa se wo man Ghana empanifo de ahiafo de bekonkonfo ama so akwaji sika ba yebedu na sika na afa nkwantanan eye misappropriation of fund wo kirem se no nya de betinya boa wo se ekoso ewo private and public sectors no a wo no nya de a ebetimi aboa ma Ghana yempuntuo ni ani so ade hunu atimi abamu na wakasa na wo tretin sa na wo kirem se empokwan ya faso a yetete ya ma ewo Ghana hanom no entwa yie firi se ene wo mai mo yetie enwumehwe titiriw wo kan de atre Ghana Education Service any Ministry of Education say kwan ya wo mo faso a wo mo de yenwumehwe ne faso no akwada ne ba wie no na wa ye educated criminal akwada ne ko school wo kosua bone wo kirem se ne as Education Ministry and the Ghana Education Service no woman tiase e wo ngomasuo mu nyina no ene se o akwada no wa pass maths wa pass science wa pass English wa pass social studies name morals entity pa de emfa ngomasuo mpanimfo no ho eno na wo kirem se no yemfa nkekere o man eno nti se Ghana yete ha na se Ghana Education Service no ebe yo madwene se wo pass maths ya na ani mu ade wo pass science ya wa benti no entity ya tradition o my Ghana boss yesa bibifo no eno de ehia mpanifo de a ebre bi baso ye behu so obi di mo ade pa na obebusa no na tes wo ye criminal nkasa Reverend Dr. Opulifrem Paul nsem ni bi ne. Somebody must tell me the philosophy behind education in this country beyond STEM. As if give Ghanaian children science, technology, and the new things they are talking about, and you have solved every problem. And I'll tell them that education without moral and spiritual values, they are producing intelligent criminals. So if I don't know how many we have produced, somebody should tell the Minister of Education that science and technology alone do not build a society. Anyway no eye me de pa na Kwadwo se modem no mu mutimi ko University of Bantama am say so se ka say intellectual criminals no ase ye obi we system imo wa ko school no anso wodi school ne bo mai kro no se sisi ya no na yete ho o mai mu ha sei sa wonu ma o munum kwan ye fa so bo kro no no brofo mu ni ato o mu din se o mu ye scammers ne ebo ma ba so okrum ha so what is am for no memu anu titiru ta bo mo honsamna ne ye scammers ye game boys no mo de nam krum ye nim pote se ye kro no na mo bo enso krum ha ne ye nka ho hwe dabi na mo nam no mo ebu amanfo fa so sa nti de o kan no kre se
Somebody must tell me the philosophy behind education in this country beyond STEM, as if give Ghanaian children science, technology, and the new things they are talking about, and you have solved every problem. And I'll tell them that education without moral and spiritual values, they are producing intelligent criminals. So if I don't know how many we have produced, somebody should tell the Minister of Education that science and technology alone do not build a society. Anyway, no penny, I know you're for penny at the Emma Christian Council of Ghana, and the Reverend Dr. Kwabena Opuni Frimpong. Na Jumadiana na Koswano, a triple net daswo, a Presbyterian discipline, a critical tool for reshaping the youth for Ghana's socio-economic development, and all this handsome way, etu ida. Yantuaka Sebonoso. Yetwa kase bono so ane yakwa kopiemu awo omampenin dada John Dramani Mahama na so ye na ode nsem bi ede atudwa ene wo kire mu so ono no ye obi a yetete ne pa wo fie afenso se nokure pa yetete no oso nyina eye nokure ne tete ne wo fie sa ne senti nokure ka de enya de a odi hu agrokora ene wo kire mu so eye nokure ka okaye ewo mla na owo abanwa so no eno na amoa no emagana fododo na hu ne so papai umade monso ani ene hu bi ka ho ena ma yetumi to aba editi ano na mena mampeni dada John Dramani Mahama ono kure ya eye Frank Atuni edima NDC emenyokoi ekasa na wachire muso eye ade aban wa adwasue na dankwa akufuado ene na aban de kire se entro pa mu twadigu oman Ghana so enya asam kitua o nanso Ghana fo na hunu so ono na mo ka nokre ene wose dabi oman na yetem no enokre na betumi ama timamufo yeto aba ma wo no wono manya wo mugidie se be ya o metumi ehunu se abana yeto ma wo no wo ye obi a wodwene wo ho pa ene wo kire mu se ne mom aban yete adwa su de nyamme nim nokure ni enokura pa enye nokura pa de enya de a woka bi baako no mom de nokure no woka ye ema ne senti Ghana fo ehunu se de ote ne mom obekoso woka nokure e wo mra ye ba beto abai se be ye obetumi aboa na watumi edi nkunum na yenti ensema hodo obi a o mampeni dada John Dramani Mahama o kasa na ode to Ghana fo animu. I was brought up to tell the truth at all times. And so when I was president, if things were not going well, I told the people of Ghana things are not going well. And this is what we're trying to do about it. I think my honesty was one of the major problems that I had, because I didn't think that I should fool my people. Unfortunately, other people have other ideas. They would come and tell you sweet things, promise you heaven, when they know that they don't intend to do it. Omampeni dada John Dramani Mahama ena wote ne kano owie ye na wosan kire mu so omampeni na dankwa akufuado ene MPP amanyokoi wono mu nimpofe se omana yetemu no jese bebe ye dro no eye dum so mu ne yawurai enyinam kanea no enya de agina so na se de esi omra na ono omampeni dada John Dramani Mahama na ban ewo eso no na dum so ba ye obono ho moden ema mo de time stable ba bonten a na edi so omayi mu eno ne boa ema Ghana fo no ho bia wo no ene ye beso nkane ama wo e kina ebedum nkane na no ena wo kire mu so sesi enu bi ne yewom e wo mayi mu nanso enam no kora MPP aban enkanti wabu wani aguso ena waye wadwene so bibi biara ensiye na wonimu se wakape Ghana fo beka se odum so na abai ne senti obeto aba e de atia wo nom eni tine wabu wonani e de aguso na wo kire mu so ayade asese sesi ayekasei MPP amanyokoi eni ne kan ni na dankwa akufuado na abai emfa nhyehyem na bonten se dum so no eno na Ghana fo awura mu ne senti onfa hyehye pono mfamra na Ghana fo hunu se ne yedum kane e wa alajo ekina yedum kane e wa gogba se be ye beboa na wo no ma mpotem honom yebedundum kane no wo betume hu hyehye ya wo beye afa won se be ya se yedum ne kane a enkofo hawo biara emfa mre no nso yentie se de o mampeni dada John Dramani Mahama osibi ekiremu efae. Today, every day, you sleep and the lights go off. And we know that they are shedding load. They have a problem with generation. Some generation assets are down. They have a problem with paying for gas. They have a problem with paying for fuel. So every day, they are shedding between 280 and 480 megawatts of power. But they will not give us a timetable and say, you'll be off today, this one will be off tomorrow, because that's what Ghanaians know as doom so. And so we'll just put off the lights anytime and reduce the number of megawatts so that the system won't go down. But we don't call it doom so. And so there is no doom so. But we know that it's doom so. And so as leaders, we must learn to tell our people the truth. And we must be honest with them. Unfortunately, this government has not been honest with the people. From 2019, I knew that the economy was in trouble because the finance minister was hiding the true figures. Meanwhile, the former president has reiterated his commitment to hold our leaders to account.
And we must not only hold to account the government that has gone out, we must also hold to account our own people who go wrong while we are in government. Omamperinda da John Dramani Mahama and our training kano. Yentua Ewiapem Tobreka Sebono eso na piaga wodi fra chima safoaba ana osi DL News emu odesano manam was a fantastic news by all standard yeda sipa yentua kasebono eso yentua kasebono so ne akọ my Ghana etefedo mantamu a tamale ana yekro na yenyina yenim se ebere bi atwam no na wapania no wodi o man so se head of state Lieutenant Colonel General Kutu Echampong ne penso ana yesi tamale General Hospital lay ye friend tamale teaching hospital saya sabia ne yesi na fi apem ahenkro de so 1974 enunti enra ana ya sabia no enya emfinhia makomako adurumum 50 years enam so ama nurse fo na doctor fo no wo mo hye ho fa na kire se efe yie pa na se mobeka ina sasa be na nkwada no susua wo bra yesi ayasabia no 1974 no sabre na efa nipa anase na efa best no hospital best no makomako 400 na so nyankopon ayadom ama me no kasai akwa nanim pa akwa kodru 812 bed capacity na kire se mpanifo ayade sabre nso na anesefo no mo no so na a doctor fo nso no so na so na me no kasai tamale teaching hospital no a nurse for na doctor for wo mo ye empem miensa ene aduoso miensa 3073 staff doctors and nurses and wo mo adwuma na eno anam so mpanfo hu se ne ya pagya mu 2005 ani ya pagya mu edi free general hospital ebaya no teaching hospital ema sabre no Penfosi facilities be a School of Medicine and Health Sciences, a University of Development Studies, UDS. Yes, yesterday be betting your bois. Now, one more budget and one betting mania in Raho do no mediasum. Now, and now a bread mediana crosswa, one more chef and in Fisher Dream, Afashan Ecosono. Anna, wapeni bakwa, one why neurosurgeon, Ewaya Sabia Honey, and the Dr. Malcolm. One dear kase body nkomo which them say ayasabia no eye na dwuma pa nanso ade ba ko aye akwa animu wode betu ga ene say just akwanhia road accident ade a hatamale pa ade bechi ade besa nyina ne moto ade a kire say kum nipa enu nti obesere say motor riders ne ya mo hye helmet sadan so na hyankanfo nso ya mo ntombo asefre say se wudu tamale teaching hospital hono a accident cases pa ana doso nanka ebu ahomaden se ye de doctor na ne be mamwo nanka moso mo atimi atibi nenso enye na bukaf nenso wo bra na dede ne kwaso no ma yentie de kwaso kakra ewo ho na wo mo eye fruit no head trauma or injuries that happen to the head as a result of incidents such as road traffic accidents. In Tamale here, one of the main issues we are dealing with at the hospital is head injury. Over the past years, we've noticed that there are so many people who come to the hospital with head injury. Currently, as we speak, if you take a road to the accident and emergency room, you will realize that more than 80% of the patients have head injury. And it's something that has an impact on the individual, an impact on the family of the person, and an impact on society and the country as a whole. And so it's important that during this period at the hospital, as we are trying to change the narrative and reposition the hospital for excellence, we talk about this cancer which is troubling us and affecting the society begin now. The commonest cause of head injury we have in the northern sector is road traffic accidents. Use of motorbike. A lot of the people riding motorbike in Tamale, quite a significant number of people do not ride. Enti ebusuafo ni ayeti yeyi eye Dr. Penia wono wo Tamale Teaching Hospital na wono wo neurosurgeon department hono mo a Dr. Malcolm and what this answer mo etu na aba Facebook no so a
ene nipadom anu a wo mofri echichi ene benchaye bammo no ebeta chire nya asem ke 20 anu a ene emfinhia adronum 50 years a eye Tamale Teaching Hospital yesi ye wabra sabre wo pani anu oteso se mampani eye Lieutenant Colonel General Kutu Echampon 1974 anu osi sa adan yento aso yetoa dear awia pramtobre kase bono so yekwa kopiemu owa branch a oyanyumtini a yefre no Kwame Asare Obin a dodo no bono mrane A+ asoye na odinsem bi de atudwa say omampen na dankwa akufu ado Ghana mampeni emra ya hye amrahye dwafo ahye say oba ne oba enda bema ne bema enda say akaso mampeni de ne sabehya emre nase manetuma bedi dwuma wo man Ghana mu no osusu say omampen na dankwa akufu ado Ghana mampeni enya de amrai papa ebetumi de ne nsa de ahye ase na wo kirem a oman Ghana ewo mu say ye ne yankasa ya gye yemfa ahudi a ye ne yedi ho so oman a ye ne ya yedi ye yankasa ye ho na o kirem a nanso bibibia ne ho edi adanse wo man yi mu say Ghana ya gye yemfa ahudi esa ne say eniema ahodo a ehia yan a betumi de aboye ho bra wo man mu ha say no ni nyina ya kwagye na brofo nkyɛn ewe monone na oman a wohia moa ewo bi ho no mode unim na wokɔ na so ya de ono pɛ anasa nkyɛ ono no pɛ no na do betu dwam anasa do betu akwam de ama wo ama watumi adi so ne senti ono de ohu ne sɛ emena wo man ye ne yankasa yensa so yachi na yentumi nya ne ma ya ye pɛ na mom ye bɛkɔ so wahia moa ewa brofo ho die enya de a omampen na dankwa akufu ado Ghana mampani obetumi de nsa ahyɛ emra na ase mana ba bedi dwuma ewo mamu ha na mena ne samtwerefo kasa na wɔkyerem so no kura pa essence na dankwa akufu ado na ban busian ba na wɔbɔ nanso ayade abrofo yi so adwuma de we no no okwa monone a eguso a edi dwuma ho honom ne senti wɔmo mpre sɛ wɔmampre na dankwa akufu ado Ghana mampani ontumi nyimbra ne fantum so agyutum de a na enya de a okɔpɛ moa wa monone a ne nsa ebetimi aka na emra Kwame A+ ɔkyerɛ nsɛm no mu no yentie sɛ de osibi ɛka ɛfae Baby, what issue with is when nkrofo person mo kire school for nkwara say bema ebe ware bema na say your school a ye nkire nkwara say bema akwara kete wuni a obe ware we why say ye nkire say bema be ware oba adesi na give for the person ye force the kire nkwara ne say munyi kofi obe ware Kwame ya obe ware kwaku saa de no na ha adwen but adienti a ha no mumpo mo beye niska mo san ye guy na Ghana bibi o ye fire politics teacher for striker ye politics no omode omso mpaketi antu ade na omo twan aka be 3 months mi ato aba no teacher for so omo strike mumpo omo be sham ko mo niska ehia for stubborn proud akufado samra no to men sign mo me nka no kura nkyere yen obe dey assign mo every year bia mo na mo esresra de omo legalize gay ha de ye gay ukoje omusika na odi aba be ye woman no mo koko so mo ni koko mo gold so mo ni gold mo oil wo mem ha so mo ni oil emra no ne o se ye miemu pa ye omo mu wi aba is what is Ghana ho bia ko prison for corruption da Kwame A+ nyimtini na wote ne nka se o kire ensem no o se ha ye stubborn proud ahiafo a ye ni bi nanso ye stubborn proud se ye be hyemra e de atia ge wukuri me ento akase abo no so ye gbadi awuram e wo court dem na employerfo editu da kire mu se sakoto kra mienu hia ba ko pan ana se biokusi bonso wo pamine wuramu a enika ebi ni ho biem sa Ghana for beka ye special prosecutor ye wakisi adaben wo ye me wo faase na nse wo de betu da kire mu se wo pani Charles wo nua wo nto bisiu entokwa wo ne wo court no sa ntokwa no esni Roman Reigns ene right back de no obi antimi mpata na sa asam ne yentwenkwa yentwemra ane kopie mu e wo court na asam nanka yenim se enne ananka court bebu asa asam no esanse court de to yenim se nyamenya adumu a match bosom de to so du ba ko eye nadwadai nanka case ya yewra special prosecutor kesi ajaben wo tetire ya de so a yewra eye Charles Biso nanka ne atemu edeba yebewra kase bodam putupuru dia beto ga hrem se Human Right Division Emma High Court of Ghana wo to asam no ahyeda hrem se nyamenya adumu a wo forisio bosom da ye besimu ne da to so edonso 17 April no ana sa asam no wo bebua na de enti akoto gina so wo tu sa asam no hyeda ene se judge a wote asam no so no Justice Nicholas Agbodapi me no ka say wo kwa retirement wo kwa gina home wo free o ma Ghana dwumam eni nte wo be wi ase de mpanifo de tu da no se asansa kwa atu a wo de na chiri ja akroma ana ekuma so ebu a ye de foforo pema mu nti no kwapem se Chief Justice
eba appoint di pafoforo amo besi Justice Nicholas Agbodapia nemo no asam no yentu nhada kopem April 17 2024 na sagana for beka ya sam kro ya ho February bosme de twa mu ne da na toso adwenu baako nanka court no sa hwene mu sa temu beba ana no so de betu do akyerem sa no so no bibia sa beti adwam eno ntim sa asam yentimi ebua nanso de nyina mo no ayade sa Charles onua won to bisiu enso afale eye judicial review application say enka court hwe nanka won fatabo injunction we fa ni interlocutory injunction e wo mrem na won fa nto ye wakisi agaben so say asam no wakisi agaben e de aso ono Charles onua won to bisiu no ye montontwene wo se quash an arrest warrant na chase ye montontwene afen so no court nsan hye ye wakisi agaben na won declare nsam no u travel emblem sa ne canon anase no proxequai anase won nullify asam no kra na afen so no ye declare won no Charles bisu wanted no court nkan kire kisi agabe se ayeye wuntimi mfa wanted into obi aso afen so no court e kire mu anase yewra Charles bisu e kire mu se court no hwe na de kan se prohibition of anti-graft body so hu eno so yamfamra se de be ya Charles bisu no obetima fa no ho adie esan sa asam no kire mu se wo mo efa wo mo ni nyina no wo no mo sinkonya wo mo sovo eno nti we nyina no yensam a abeto dwane so na nka wo senka court no bu asam no enne ana jeje wo tina dwam Justice Nicholas Agbodapi wo kwa retirement ntino won twen kakra ebrepam ye gya foforo a ne ye de no aba Kwadwo wo betima ye judge Okon anodin wo betima ye judge judge metumi aye na judge kwere se de die nya den asam no matie hatie ha onipa ne de ba se de ye tie no sa na wa hwe benkum ne nifa nyina be be to na ode ato sa court man na nana no mudi asam eno mudi nana no se no ana no mudi asam no go ba hwe nsem ne mu se de ye tie no ye hwe benkum hwe nifa na se wa ni ya pausu e bia kwadam mfihia opepi mienu 2 million ewo nsawam ade ba ko ha adwene wo mu ye no kure ka na ebinom entumi nka na mai du ba bia na ne ka ye den no eye apakaya trase o de ke kako sa mesi ebinom ye ba se si agoprama so nsema ye krado The Yale News. Right, abusia yensa mo bibiala ha mo bibiala kwa ba mfambra DL 106.9 FM kasafidie so ende grade wi apem to breka sebo so mreredu sa gudie mo nsama wo so aya kwa kope no abusia ye de ba beda nsam na egu yampono so a eya gudie mo nsama ye de ba Ghana de wa and of course nkrofo nkro so de wa ye de ebro mi amede nsam na bro no edi ameje so no eya yesu ano de hye apakan GH the Blazer King intentem so minsi fam na mention nsam na se Fiem Famaria mentions here and from the 13th edition of the All African Games Accra 2023. Menoka say Eguswa Ekoso na yesha siano na nyama enkoye mfama Ghana athlete no esanse medals no muntumi njibi na momo endro nyame nchade ye tumi agi medals ni bi na edikano Ghana abayiwa ye friend Winifred untumi oye weight lifter endra otumi agi medals awodo edimai edikano wo 45 kg snatch category no oji gold medal award my enwechi so no wo 49 kg air snatch category no oji 2 silver medals edimo my kronkro Ghana endro ononkwa no eje medals mbakoma miensa edimai ena wo swimming no Abeku Jackson eje silver medal edimo my kronkro Ghana ntindro medals mbakoma 9 eni yetumiji a ewonsam no na uram awo football na dano the Black Princesses of Ghana edi first game no ehihye so ewi akire no na yetumi ahye baako a oma ye friend Ethiopia entmante sanso na wo mana femna no oma ye friend Tanzania omo under 20 manage baako Uganda ehye baako and the games a ebeba so no ewo mema na femu no wo group B no Senegal omo ni Uganda de bebo ni 5 pm and Nigeria and South Sudan so de bebo ni 8 pm games we nyina no ebeko so wa Accra Sports Stadium and afenso uram ewo mana fema group B game baako ebetodwa Nigeria under 20 no omo ni Senegal under 20 and de bebo ni 8 pm
game no ebe koso wo Cape Coast Sports Stadium a yere wonsam ede to anim na medal table no Mirror Studio an na say NT Egypt na edikan omaji 66 medals, gold no 36, silver 14 and a bronze no 16. Ojeya etosmienu gold medals omaji 8, silver omaji 15, bronze omaji 16, into 39 medals and ekita South Africa etosomiensa omaji gold medals 8, silver 7, bronze 13 and okikaboma 28 medals no omaji etwatwa so sa in the Ghana Ocean ubenya ewo 10th position yekita medals makuma ko 4 and won some no no mede to anim ewo dwumere so na opiem ewo Ghana mrantia esi aka wa manone na otwen omo monemo eso eni no wo Turkish league no Fenerbahce echi bobokwa ye fen Pedispo ebo mekana mo mutimu bakon Ghana yen defender ye fen Alexander Jiku otwatena bakwa ana oya sister ye ron some edema ukopiem ewo Austria Bundesliga no Wolfsberger eshe bakon Antach enso eshe bakon na Abrante fen Augustin Boache formerly of Wafa no o sheni 6th goal of the season edema bobokwa ye fen Wolfsberger ye ron some editu anim yenko piemu na otwi match se twetwegu wo Ghana no ne yemfa result no entu anim dia uram awo division 1 ma na watching week 16 no and etodwa result etodwa no say nete was zone 1A no Tamale City 1 Techima Heroes 0 Steelers FC 3 Mana FC 0 Wa Power 0 Victory Crab Warriors 1 Northern Cities 3 Wasunta 0 Wo Air Zone 1B no 11 Wonders 3 BA United 1 Mighty Royals 3 Techima Liberty 1 WB United 4 Barford Soccer Academy 0 and a Brekum City FC 1 Young Apostle 0 Zone 2 Week 16 result no New Edibiase 1 Young Red Bull 0 Enzima Kotoko 1 Park Academy 0 Basekewoli Stars 2 Asekem 0 Sky FC 1 Rose Park 2 Seshi All Stars 0 Mysterious Ebusiandras 0 Elimina Sharks 2 Swedro All Blacks 1 Future Stars 2 Soccer Intellectual 0 Venamoy Vipers 1 King Faisal 2 Zone 3 no say net here Atrom Divisa 2 Ankuti 0 Accra Athletics 0 Nania 0 Vision 5 Akachi All Stars 1 Koforia Sempefi 2 Oko United 3 King Palace 2 Still Believe 0 Kotoku Royals 1 Susubribi 0 Huawei United 2 Home Stars 0 Nagor 2 Golden Kicks 0 Urem El Ghana Premier League na Match Day 20 result say nete Kara United 1 Asante Kotoko 0 Accra Lions 5 Brekum Chelsea 0 Nations FC 1 Mediama 1 Gold Stars 3 Great Olympics 0 Bechem United 1 Samates 0 Nswatreman 0 Dreams FC 2 and Accra Lions 2 Real Tamale United 2 Bobo Kwefen Ediana Stars etna fieshe bakwa Bobo Kwefen Legon Cities omentumi ante ene Accra Heart of Folk ene bofo akwata no nebo e Wafa Park 3 p.m. Ghana time ene yede won some Samates Edi kan omo 35 points Ediana Stars etos mienu a omo 33 points Osha Asante Kotoko omo da third position 32 Osha House of Folk omo da asio 8th position omo 27 points yede won some editu ene mabusia yamfa gudi mun some nsini yampa preche na yamfa kasebo nsi over to you Okogyeabour mera se abusia ye begyina we so na ensam no awiai ye de besi e wa hanamia me wo fa se Robert Gameli and I say yes the chronicles are chronicling no time for the muzzle pool is your boss Gameli behind you guys Piao Kwadwo hu adia Gameli ye na Gameli me ameko hu the message na masere sa oro onye ni papo na chronicles are then or said the chronicles are chronicling we ni pa bonfo ni pa boni bia za no pa kire say ya mbuya buzan o de after news no me friend we ni pa bonfo nanu mo nsemo me ba kra ni pa boni amehia no ba go pa Gameli na say not be say waso me because ade a unim sem ya sorry penny a me ya maku penny boy de bia o to atadwe na breme atadwe Kofitela opa o kankro na Kofitela te won ma na ade atadwe breme oh na dey say onu wa hunu say wo na wohia soko urade enti bra Gameli ya chia pa mo ebusia kasia ne ye de besi wa ha ye so a nana adwoase okay ebesi nkonya
na wane wansomo akopem say no miensa ebebo no miensa bo a the only silver in Ghana's radio, silver lady, what the papa don't know. Papa don't know. Or don't go any piao. Now for your to as well. Coffee tail and the boy a children de ko Facebook or no as so. I can come for also a no a dear majeswo a gun stack at your meeting cra. A crack on Okogyeabour Ocran Mene. Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Yada mo nyina se awia yi ama mo nyina mo eni tia ogyen obogya.